You gotta teach a man how to fish, so they can survive a lifetime. But I know no gonna go for wish. About the side they're gonna have a hard time. But I know no gonna go for wish. About the side you gotta teach a man how to fish, so they can survive a lifetime. But I know no gonna go for wish. About the side they're gonna have a hard. Bako yo broni mienu anase dodo eye abrofo abrofofo abrofofo nyetwi Boss Ano me chachi amu nyina fra me nana ai fie ni fie asanhia biem twinwuma yo de pa na so ni mu nsema na twinwuma oto ne de bia na so ni mu nsema okeka comment nwumidi ni nyina yensuamo na me kai mo sa adwuma ko mienu na so yasena yetimi de fie ni fie adwuma de ebremo Sinora nkum papa akokọ tuntum so tuntum na ha sra nkum papa na ho na mani nyefe Sinora nkum papa na afa biem Natura hair oil ohwe nwini abodwese ne ade a medisi ha ya Natura hair oil idi mu akotene pa enti ma osanka wede na bibia nkoso ma wa no me da se bebre enyi osanka mitina ho asane ma to asane ma Ayiah anka mabusuafo jeje me so se wo hene ba Mese Ayiah anka mabusuafo jeje me so se odihie bio aje mese Ayiah anka mabusuafo jeje me so se odihie bi Nanso me hienti abusuafo mi o mama se mo ayemo Nanso me hienti abusuafo me mama sem ayemo Yese wo bianka busuafo be so no so aye ne se wo hene se wo de hye na nso hia na wo ni sekanti no abusuafo no ama nasem aye mobo ohia ya o ka abusuafo ade chirika o abusuafo ade chirika prosperity adepa sika ahonya adan Monsane man abusua pesane man nyina na so edru eka so se yenkotu aka abusua chi unhu bia ho Ayiah anka mabusua fo onsi me form kra aje Ayiah anka mabusua fo ensi me form chese anka busua bejeje ne so nanso me mpaba minim se Yehowa ti asinti me se da na mewo Nanso mempaba minim se Yehowa tiase nti mensaida na mawu tesa busua ebepono kra owogide onyankopon mo se onsei eden ya ono so beyeye nti ompaba Obreye kame manso mempaba minim se debi ebeyeye Obrayi atwame ma nanso mempaba minim se debi ebeyeye Yese obrane ne neku obobrane mfa mitari ana wai Otari ana awai obrane twane ma yesa brabo ni ma ye diama no nanso onim se dabi ebeyeye nti ompa aba abusie me obenyamu efsenye se ya na meye mewa ebeyeye aje abusiai me hu behiamu Efise nyese ya na meyewu ogidi se bedroom re bia busuafo na omo se na ewoni bi nti omo apono no omo abesan ahwehwe no aha kese bibia be ka mama no nti busuafo no besan ahwehwe no ni hu be hia busuafo da bi Ahmed Boatin outside recording studio asebwa for na Ahmed Boatin o ma shadows okotu obi anu masema wo kan na wo kan nti ose boafo ho na obenya obi obeboa wo no obebre Enya fusa se obenya obi a obekasa me boa wo nti oboafo ho na oboafo ho odin aha obransa na wenya oboafo efise ma breme ho abobreya nanso abusuafo ayiwani ayesi ye hunu yo aje fise ma breme ho abobreya nanso abusuafo ayiwani omayo mani ato nchen aye hu se ye hunu bra obre nyina abusuafo ho obi ti abusuani mu a ko obeti ma boa menne wo hawo nyina ato atwa nanso onye da Obiti abusuani minkafo nko keke bit masesa wo hyebre nanso onye aha nti wo bra wo bre nyina abusuafo na hu pa nanso omayi omani omayo hu so mu hu media
yanka minim se sa pese ye kesia oye madu pochie yanga sa semyasa abusua ma mi ati asiese ye kasa mewo nenyesa yewo media yanka minim se apese ye kesia oye madu pochie na sa semyasa abusua ama mi ati asiese ye kasa mewo na enyesa yewo apese ye kese a we madu for challenge se won de nka na adwen kire ne se onya bibipa bi anko de ba fie ama obusuafo ni nyina obia enjoy bi ama obia ni age obia nya ne chefa nso abusua ma na ate ase se ye kasa me wo enye se ye wo na ke se brepe wo de obi wa nka ho nti ye kasa me wo enye se ye wo ke se dodo ade enye wo de a nko abre ne pe wo de na kasa me wo enye se ye wo aha wodi wani to obi ade so a obedi hwambo nti bre ne pe wo de sana abusuafo aka kire no Yabu amenu wo ya obrenti maninye ye hwe ube unse ye kutu no eisa semu pade pa adai mo benye ye busia pade chirika o Yabu amenu wo a obrenti maninye ye hwe nka ube unse ye kutu no eisa semu pade pa mo penye ye abusia pade chirika o se yabu amanu bre nso bi amfa ne ho nanso se yabu amanu ye yesisi a abusuafo be kotokoto no aya ne se wo hene ti sa abusuafo pade papa nanso wo bra na ye yi niama wi madam Famponsa our signals I was so judgment madam Famponsa our signals se wo so judgment nti oba be kan obi anu asem obekotu obi Canadian Ponsa ni Ponsa ni aboati na mi yango Abusua Kyiri Michael Owusu one year wasamane se ka abrabo idie mwaye dio nti wabobo ne nanfofo bidin ni nipa bebre bidin na wo say san krofa mabobo wo mudin omodie omasema ne se abrabo yidie emu ayedin sa abrabo ne nafom bajo body probo eya yo adu sister no ni ejuma wanga memu wasinkanya no mami abna fosia otuno kwanwa anko fahi anka waye ya nabusia fo sini fompra nti nananom ye de besi ha ne Samuel Owusu kan se abusua pade achirika se abusua pade pa nanso edu se yenkotu akade a obia betwe ne ho obre nyina abusua hu nanso ye yeni ato nchen obia amfa ne ho nti abusuafo a mode hye bra mo betima boa no wo mo bi ma mo wo fa asefo mo ma mo nananom ne ade a mo yi mani a o ma hwe mo bre no onyame hu kai se mre dane ebi ebedu mre bi no na omum na be hia ne moa nanso wa moa ne nti no na afa wuntimi nko na nim kopem moa sa na wiase tie nti ye moa ye ho fi se wiase obi ahia ne yonko obi ne ho wiase wo hia obi ama re fi so ba subscribe u ya like comment bibi wa se wona afa chema ne so obi a so share video ni mu obi anhwe bi ni na yonko yenim twi nwuma ye ode pa ne so ni mu nsema na twi nwuma wo to ne de bia ne so ni mu nsema akeka comment nwumi di wa se ni na yensu amu frame nana ye be san hia o ka twi sai na metene ama abunfu obufu crash obo ntimi nyamhwe o ka brofo tin de emfa me ho de opa bia fa brofo kasa ye nenso twi pa de wakati a metene ai me so me kati a montene me ni na yenko ye ni obufu ehwe obo